What for asema make catch on anwumre ya say yes su di nkomo. Asema make catch on say me kan say nkomo nye na eduru baabi a say de wusi edi nkomo no hwe wo limit men trashie. Anafutu sem ye tete. Enkomo ama nigye ba ema sede ba. Ni nyina gina sede enkomo no esi ekro. Enkomo mu no etumi ema nigye sonko ba pa. Eno na se wan hwe yi a obeki kansem bi. Empo se wan ka obi hu asempo a ebia na wan kasa u secret bi no wastati biebie so efrise wani age hwonko modie mu ye. Ona fo duru ba bia nkomodie tumi ebiebie kwan pi ma ukwa onya nafofo a omo ya sikafo. Nkomodie mu ntino amanfo ni gye ho. Nanso na asema make a chon se wu di nkomo a hwonko modie mu ye na wanhwe ye wasem bia dada kam esa ni gye amruso ntino obekwa akwa bie so abekwa akofa asema brew. And no tipoto kasa betimi aka cho say be careful what you tell people. A friend today could be an enemy tomorrow. Hwede wo ka kira afoforo no ye. Na adamfo a wani agye a woni no esre ebonsiri hehe. A mudi nkomo no. Enne dia mo sire o musigu so. Ede wadi kofi kokko no. Ochina obetumi abaye otamfo eho na asam ne won sanamo se na chiro abaye otamfo a wanhwe ye ensem bia ahinta bia wukọ bie so kire no a eni kwan se ba bontema dasani bitie no afina agia teseu ko fanim guase aba orofo san komo na me kasa atia tese no ebetumi abase wadwuma wura ho nkomo san komo na atia tese no ebetumi abase ukunu ene manase wo yire enna yem udidi agro san komo na wodi aba no ebia na ebetumi abase sofo pani bi ho nkomo ho na akọ asode san komo no a sabre no atia tese na wodofo no na wo ne na twetwe nkomo no wa start review secret no Rofobia na wase ho nkomo. Eno tina make catch say a friend today could be an enemy tomorrow. Eno tetuano ka anase wo hwonkomodie mu ye hwe komo awudie no na dachi bi ankofa asemamrew. Ene Ghana ne ewo no enche na adamfo mu ute. Adentia nioma bia no onya firi ho no a usu anyansa wagya nante no. Enyoma bia no onya firi hu a wo se unkobiem no efise kwase ne tia na agrogu no ntino o secret bia wan hwe wanu yie eni gye mroso ema review ye no ene ekwa kofa asem kase e de abrewo enkomo bia udi fa one wo yire ho enkomo bia udi fa wasore pani ho ene ana ye twe wasama kon ye o ene kura de wanhwe kura no awudi nkomo no mba recordo a akwensem na ho ye bebo a kirewo wona wo hwe ho no ye na aka ye wo a anotina make a say be careful what you tell people when anwumre hwede obeka kire adamfo bi ye if you say a friend today could be an enemy tomorrow anotina anwumre masma make tiawa ye hwe nkomodi mu ye a True baby, potokasa basa kacho, your secret is your power. The way no won't go out anymore. True baby, I want more umudupa. Shanko mone kasa o kasacha yonko ye. Mechana ubitume yiwama. Ama watcher you are secret. I am met Modofo Passay Oforisuo. 19 for sure.